to live for your brother too. That's the only way we can change the destiny of this country. Abusiafo ya movie biaha eba SOMPA FM so 93.1. Last week en edi dwumade ya share dwumade ase Ken's hour ewo SOMPA FM 93.1 so. Last week no ya bedi honorable Ken ho adanse and the politics ne ye wa ha ne mum no ye ton no obi a wo bibi wo honorable ho bia no and ye di akwanya ba se ye bedi ho adanse e di a kire oman mu nyina. And then so Munia Bema and I said Modesia or Hene Kofisafo, Metia Drum, Minimia Shaibu Lasisi, lawyer Amo Date, Mr. Sulu and Morgan, and yes, she ha Babedi Jumedi. Abujafo Memoha, I also suffer. but you'll be out here there. Be out here. Memory and also a Namia Dumboko. Lawyer and crying to say, in Cryboko. okay, you channel na phone. Okay. All right. So, Sulu. Yamiadum, you know, yeah. Mr. Morgan, Boko there. Yamiadum. Okay. Medical man, lawyer, be flown because only free cry. You make me okay, Yanko shy boy. Shy boy. yes, sir. Yabane aba. Can't tell them. You may be training in a good. My content in the field of do idea. Sell Brundi, you know, you training in a good near. Okay. Now, basically, I said what the camera at you for Atten. Me answer now because no. Or more muti FM, non person who you need to bet me call SOMPA FM on Facebook. 93.1. SOMPA FM 93.1 on Facebook. Which my share live. And our program name so no. Strong Voice Network one cry and afa program no waka ntino emre so a ye bedi ho dance ya bia ati shabu yanko na me can say me say cancer wa jumadi and basically no what is say a free ura bi honorable Kennedy Ohene Japan wo ye hwan bia wonim say wo ye mrehye bedwani de ma de hye mo asen center but beyond that no enema also hu efa papa no ho ne contribution ba say or Ghana ni wonyanyi mu ne ade a ba bi also wode wani kire no aye SOMPA TV on Facebook na afensu no on SOMPA radio to basically there ye ba bi di papa no ho dance ye be mu hu papa ne yi pa beyond ye wunim ye onema bi wo ho a e bia wunim se bia wo yem na hye bedwane di ma ade hye mo asensa to for that matter MPP ne there se baso obo bia obebo bia MPP ni de hye kwa but entesa wo ye nema be bri a bia wunim say currently honorable Kennedy Ohene Japan and what workers be bri around 7,158 yeah workers will tell mo kan in past 7,158 yes or ye mehye bedwani but beyond say when the contribution in parliament you know ye ba omani mu so say no sinity mamufo de efa enipa be na honorable Kennedy Ohene Japan e kasama omo eno ne ade a basically no ye ba be di papa no dance bia ya onema bia de be kaka but basically the person uhu papa no yi pa beyond ye unim no e bi on semi wo ha wunim ye be mu ohu Solo o mini Ohene we de meda wase me representing mebunu de bia meka santiman mebunu ani let's say graduate todo na to ba ha enti da bia nkomo ekoso ha ne se chale menya kwanya bia metu kwan endemre na sabre ni hia obi a obema hope ana ni daso enti si ye wo ha honorable Kennedy ana yewura Kennedy Japan enti ne ye wo ha mebunu emra so se o se ye sore de bo na chidom ma ani so ade no ho bem na obi a te bia ye ka no obi a mba se udi na chi a wo mpa bada o ya obi afo ayi bi pen enti nya de foforo kura ti ene de ye wo ha ye ba se ye bebo ne sempa na dwempo ani so ade hunu ne nia opeso ye ma oman Ghana enti menu asafo ubisa me wiai na de ewo ho no Mr. Morgan safo ya bedasi na ya da tiefo nyina so wase ene ahwefo a omo abe for 10 time videos so a omo zo hwe dwumadi ya beda omo se shaibu di kan eka papa no eye enyumafo a wafo omo papa de honorable Kennedy Japan me ncho no
best relative was a drew and rest a beer phone line now. Ofra, sa good afternoon, good evening, no. And ya nuntia and never. You can't honorable can near no just a grassroots mreni in Chia, your baby is a platform nation. But your uncle. Ti share or maybe no cancono. Anegina, a juma, a war many more, nipa, a benya biaye. The entire mrepi no. Ayana babunubia, and now bia or best or bobra, or Ewiasibia. Titru yani war Africa, and ne Ghana, Yafemuhano. And I be bring now when him say, ya quabrucha, and a benya aquenya, ye bit media ye juma, and yesika tima dear Buffy, a boy bra. You must say, a DNT, and will be a best when yaquenya, no call a brutally, and now call a man on it. If it's a honor qua in Numano ewo, and then you man war now, yeno. Yen net benam so a ma wodisika, a two bottom, and what my about ufie. Nanya be drew chroma, what imagine so to me this cana, okonya yeno, what media ba. Na o de ababe bobra enti se o ye babunu na wo mem ana so yetima muni na wo mem na wo pese oman no nyina so no konanim na wo pese wasetena mu eyeyi a se nipa na setena mu yeyi a na bi ka oman no e bi se wo wasetena mu yeyi a wo betima hwe wo ho wo betima hwe wo busua wo betima hwe wo ma school amma oman no mu atimi atre na kwan ben ye befa so asa adwumade we nyina betima ba mu ni nyina ye enhyehye pa ye betimi dia agu akwan mu ama enyuma etima ba wo mani mu enyuma ba wo mani mu a na obi atima nya bia ye eti shaibu kasa no wo se papa no owo workers a mo ye permanent workers over 100 over 7,000 a wo tue omoka yen hwe enyuma ni bia eye papa no e ka papa na yenu ho meba la yamo Yes, sir. akwaba Yaminua. and then I will be it was free can we do kuma asante memoir Yo, me da CP, and sana meka sa dem pese me chia ya tiefo ene ya hwefo. Se enenso so onyankopon ama kwan ama ya baha anwumrei. Se ye bedwendwen kene ya Japan ho ene Ghana man ho. Ene se ne da bia meka me custody bia meka no. Anu nyam kese pa anu nikabia enkanyame se wahwe so empo ye tra ewiem hyan mu a ye di free enkran ba no ono de esi okode ataban so e de beduru bokọ no anu nyam kanyame na mommy empire o dwama so de nya se o ne mama chama no yeti ajani monyam fie na wachira ya no ro okay na se no kuma se yes kuma se ya swami ha ya na me betie efri me mofrase me dia grow ha che na sa edan yi kura na yensi ye baby o ma si dan ho na kofi left ni papa ko no bobo no nyina ene baby ya si bank dan no commercial bank dan no ne ho ye magazine keto mu e ho ye dia grow na de ntia me free nkran abaha no eni say answer na lawyer beto aso no yes enkomo aye bo no obi wo adwenkyire bia na say obi wo contribution bia obi tumi a WhatsApp yen e was 0268 655 eno e WhatsApp nkwan na defa 0268 655 lawyer itio yes sir enti ntia me free nkran abaha no very simple and straightforward eni say onu say honorable Ken Tembia or Kasa asema o kan say Ghana first yeah say Ghana ehu hia no e chen onumpo ne ho yeah me ti sa asem no me yem hye me afa etoso mienu o kasa bia o se Ghana ehia en mabusa mo say ehia en adenti na ya kwan atutu say ehia en adenti na magazine ho aye basa enema enkoso yi say ehia en adenti na so me run about da bia na traffic achi ukọ ofa akọtafo akwaguna na articulator bi na assess we free en kwalabrim tambia obedo na articulator say na eti bachire na minim say ehia en ba honorable Ken ma me hu say ehia en fi say Ghana hankasa no onyamia mayen resources a ye betimi a chain ne a turn ne out edia ye enema de aboa ye ne yankasa ye ho na ye de abobra e wo Ghana mamu ha na se ebro sumpa ye de akọ West Africa eni wiase nyina ama Ghana for ade wo ho na wonim okasa no ano mehu se oka tourism eda bia oka tourism ho asem tourism so ni twi eni se ensrahwe agudia ewo oman yi mu se efritete
ɛna mbrɔfo baa ha ɛbɛfa abibifoɔ efiri ha de ɔmo kɔ amanɔne ɛwɔ nkoasom mu na mmɔfo no de ɔmo kɔ no ɔmo piki the able-bodied men nkurɔfoɔ ɔmo ho ɔdene ɛbɛma nkantinka ɛne ɛfa a wɔn free Ghana ha abibima mu ha ɛde wɔn kɔ aburukyire saa castles na yɛ building ha no over 100 castles ɛna stretch from Ghana mpona no nyinaa ɛkɔ ɛna castles nyinaa atete apansam hwɛ mmorɔfo tue sika kɛseɛ ɛkɔ museums ɛwɔ aburukyima mu wokɔ Philadelphia museum wobɛhu Ghana nneɛma wɔ hɔ woba UK London museums wobɛhu Ghana nneɛma wɔ hɔ ya amanfoɔ tue sika ɛkɔ kɔhwɛ na Ken say si yɛwɔ castles wɔ mu nyinaa ne force ɛwɔ ha Elmina castle minu mmienu wɔ ha na Obama ɛne ne yere ne ne mma baa ha ɔkɔɔ dan agents ɛka dan agents ebi a ne yɛ kyekye abifoɔ kyekyere wɔn nsa ne wɔn nan sɛ sardine no amna donkom dan agent ɔkɔɔ mu no Obama pie baayɛ no na ɔsen akyi no ɔsuuyɛ Stephen Harvey he's a millionaire free America ɔbaa Ghana ha ɔkɔɔ hɔ no ɔno so suuyɛ asɛm ɔkaa ne sɛ aha na hoteefoɔ bɔ ase tɔwɔ aha ɛna me free my history starts from here ɛno nti mepɛ sɛ menya nsase koraa wɔ Ghana ha na mebɛsi fie na meyɛ nneɛma ɛde boa ɔman no wohwɛ a aban aba na obiara ntimi mfa n'ani hwɛ hɔ sɛ tourism ɛbɛyɛ dɛn afa na yɛde abɔbra yɛde anya sika wokɔ Kenya ɛwɔ East Africa menua safo amanfoɔ efiri baabi bebrebe empo firi Ghana ha efiri East Africa hɔ a efiri South Africa efiri North Africa efiri Egypt mu hɔ nyinaa America Asians ɛba hɔ why ɔse obi a ɔbɛkɔ South Africa biara no the person wants to see the Messiah normal first a lion and a leopard in that order just say omo ba ha opeso mo nkofo ye fa Messiah normals omo ye kuafo the way omo ye omo niema so wo hwe the gods are mad sa movie na akwa bi odi America di mu achi a o dey say na pampam na mo anu dwane no omo sai from Messiahs opeso odi omo ani hu omo efiri ho a opeso ohu sen opeso ohu jata sibo in that order omo tua thousands and thousands of dollars ekohwe emoa ewo East Africa unu say East Africa tourism is one of the major foreign exchange earning Emma Kenya na yɛte ha ne yɛ dollar kɔ wiem Ken si sɛ ɔno deɛ yɛma ne saa akwanya no ɔho sɛ obi kasa na wotie n'anum asɛm ne nsɛm a ɔka no a na sɛ sɛbe mensa da mensa yɛm na sɛ woyɛ banyansafo a wotumi sɛ papa yi ɔwɔ ne soade hunu ɛno nti na me mafiri nkran a maba ha o because of the tourism na ɔka ho asɛm wonum sɛ mmerɛ bi mene di nkɔ no ka kyerɛ no sɛ Charles wonum sɛ wiase nyinaa the closest country to the center of the earth Ghana and I'm saying and at the highest point we are seeing now so Mountain Everest Himalayas Mountain Everest na emofunu ko tue sika thousands of dollars sika puduo na omakofro akowiase apempem akogina mountain no so adenti na yen so the Greenwich Meridian free London na betwam wo Meridian Hotel ewo Tema na Ghana so 5 degrees north of the equator enti sa wo omubu nkonta na ye fere bi se Cartesian plane 00 Ghana ye ne ben eho enti adenti na yen ton Ghana se ewiase nyina ye ne ben ewiase emfinfin enti amrofo ei momra na momesere nkɔ na ye de yacht esi ho a boat a wotiremu oti boat mu a ɔkɔ no ada sɛ yɛbɔ adowa ada sɛ yɛbɔ agbaja ada sɛ yɛbɔ biniyo nana anase yɛto gospel bi wɔ hɔ anase fonton from bi na yɛbɔ a yɛmɔfo no nti bi da rhythm bi a ɛbɛka wɔn mu a wɔsen bɛkye wɔn mu ɔmo ti boat mu a yɛtu afiri ada Cape Coast Axim anase nkran a yɛde wɔn kɔ the center of the earth no na yɛtɔn Ghana nnuane ma wɔn na yɛtɔn Ghana for kente ma wɔn na yɛtɔn nneɛma na ɔmo te ahwa ɔmo sensen na yɛnya nkɔfɔ ɔmo tɔn na ɔmo asset no a yɛnya nkɔfɔ ɔmo tɔn no na yɛtɔn wɔ sabotu this is one of the visions Ken
ɔwɔ a ɛno nti me lawyer Chasamu me di n'akyi because me wɔ gyidie wɔ nsɛm a ɔka no mu sɛ saa nneɛma wei sɛ yɛyɛ a ɛbɛma Ghana yɛade yɛ ho yɛbɛnya dollars afiri mu sɛ ɔmo kɔ Himalayas a ade ti no mo ma the center of the earth na yɛyɛ saa no ma wei nyinaa no na sɛ wɔhɔ yɛ beaches na wɔhɔ no a wokɔ Ghana wokɔ Kasua wokɔ Cape Coast wokɔ Edina yɛ anim ɛstretch all the way to Azima yɛ beaches ne nyinaa do ɛyɛ nwura yɛ no sachet water ne nyinaa ɛkɔgu saa beaches on ti ɛsɛ sɛ bɛyɛ pristine no ɛhɔ bɛyɛ kama te sɛ Florida yɛ raises high scrapers yɛ mo kɔ tena hoteliers make sika no minua yɛ de na yɛ fi ɔba menka bintu kakranto le me tetema from 12 na sɛ me brɛ na me pɛ sɛ me relax ya me kɔtena yɛ fro baby Titanic tema ɔmo ayɛ sport ɛwɔ hɔ bebree me kɔtena hɔ me base am ta kɔ pie situ me kɔtena hɔ na o ebia sɛ nsuo po na ɔbɛnum a wohwɛ ɛpo no mframa ɛfa ho na enka wote wo widiam ni hwene mu no bitimi spend be 2 hours na mete wo men kasa men bia nsuo nkwa na men no ba me sorry free a me do fie me dware ya sada no so man seti alama me late wo yes oh sanu mo we nya onyame dia chen yo ene papa start e ka ho asem ɛyɛ na mo lawyer say fed or lawyer ye be ba ho no ye beto aso but am pese ye ne say kasa honorable Kenna again na unim for honorable Kenna ye ma opportunity and our opportunity when ye ma be 5 minutes second honorable Ken ho asem and that's na e wo mind Ghana ye menim say honorable Ken first of all ni pursue our ye say number 1 or your businessman obi a opɛ adwadie number 2 or your politician obi a ɔyɛ amanosɛm number 3 na kuma mu no ɔwɔ abadaye ɛma foforɔ ɛnam sɛnti me fara okay Parliamentary teaching hospital you can be abadaya or empathy obi odwi nipa ho ya usun wa magazine ya utie me wa wo your friends Kumasi Jomo utie me wa wo race course area ho a o ton body the banche ya car abo dumping e wa ha utie me no usun obi a usun ye ni sun na on pipe no odwom eye no so ye ni pipe o watinka Oba Confederate Teaching Hospital and not permanently have a breakfast. Now you did it. Or catch them say time will do teaching hospital. No occur cancer. And the tumor center. Cancer ye a kokram. And the tumor a boa dream about dam a best say woo. Or quaid papa be the ho or the form. And an yere assume. This is the person ya make can was him. Also share no say I dare yes oh I'm a doctor say oh machina. Yɛde bɛyɛ adwuma ama obi ɔda ho sɛ yɛde bɛgye ne nkwa asɛe ɔsi asɛe wɔn sɛ ae onim papa no onim maame no onim n'abusuani ɛhɔ a oyi sika over $150,000 na ɔde yɛ ɛtɔ machine ɛma cancer center ya ɛwɔ hefa ɛwɔ Parliamentary teaching hospital Asante Mamu this is him deɛ mesɛ nim ɛfa no ho bio ɛne sɛ me talk about cancer and health. Ehono wasa de mattresses ni pillows. Akohwa 200. Omo basa na omo ti abonten omo da bench omo da form. Say de be ombenya baby e de omo ti ato. O ka ho so a omo da bonten na omo da form. Remember say emo bi wa bonten ho ye form mosquitoes and tontom. Yes. Omo be diwunam. Omo be wi omo be num omoja. Omo num omoja omo diwunam so no omo malaria. And this guy cried and make crowd boy what that bottom also the third you know. Now they call hospital that you give food them. Yes, you got say chloroquine and you in hobby until you got first coatem. Nibo din. So a whole center, a top beds, a top pillows, monfana, mo bar, masum enjomo. And check. And no bar 37 military hospital. Or buy no who say a nipper from Volta region. From Ashanti region, along the coast, eastern region and central region, and the rest. But better the serving why you need cardiothoracic center here. Okukumuha, Wakarawa, a friend said Wakuma,
ɛne wo chest inside hɔ no yareɛ bebrebe ekum Ghanafoɔ but yɛ need specialized doctors a yɛtwerɛ ni wɔn mu a wɔbɛtumi handle saa nneɛma yɛ ama yɛn Ghanafoɔ yɛ dɔɔso population from 6 million Kwame Nkrumah time now we are heading towards 30 million yareɛ bu ate se because ɛkwan yɛ fa so didi ɛkwan yɛ fa so yɛ nneɛma no asesa ɛnu nti Ken honourable Ken devote to sika esi cardiothoracic center ɛwɔ 37 na osi wie no ɛna ɔka sɛ sɛ wotɔ kaa ma obi sɛ ɔntwi no one money sika mfa ntɔ petrol ngu kaa no mu a sɛ kaa na adan hɔ afɛn sɛ white elephant ɛna wasan de sika ama doctors now listen to this me show nneɛma a wayɛ a ɛmboa do personally but ɛbɛboa the entire population okay also two sika ma doctors mo bi nkɔ South Africa ebi nkɔ India ebi nkɔ na doctor baako bia no also tua $11,000 omu ni sika no ono bosa ma omu ska yes some fan co train esa ma omu ska some fan to mbutu typing pocket what's J fato to be there oboma kon homa sa ne kan twi obosa na nya besi $77,000 but $100,000 yeah say so omu tua omu fees na omu fa dia kan so mbutu enche ye bewie now Ken is 62, 63 years. Sa ade na waya si ho no. Ebetimi go over generations na Ghana for daso and mofra kra ye nwo born citizens of this country. They will still benefit from this. Now anchepi and me tell say me sure why enti papa we me decide say I will help push his agenda. And he say hey Ghana for maybe could di Lebanon. Omo koso mo koye adwuma. Fofia Antoata NFS esase yomu ho ha ye bubinu mo ye yomu hukade ye kumbi against the law and na man be fa paper any pen krata ni pen and o treye and o de when kwan fa so buy paper de beto honorable Ken anim now obi a won businesses obi a wo high nipa 7,000 permanent workers obi a wo sini dan all over the country obi a ne ma eco school akese yanko no ye na djuma enka mo de mo akose mo kobo mo bra e fa no ho ben e che na koma abada yasem America no na honko na me fa free me di rival e che na koma no e na okotwa o take it e koma won mu e ma ye fa Ghana for ma e na obi no me num say when you educate a woman you educate a whole nation. And yamba na mbama Ghana akoso no yanka omu bra ekose ho no osan ko fa omu free ho edi omu ba Ghana man. This is the man. Genti e kase owa badaye. And si wa anche in 2019 ena yare bi pue wo Wuhan unse di ne hu Wuhan e wo China so many miles away from this country. But yare ni manage to get to Ghana. Efa nipa mienu so anchepi in 2020 na nipa wuwu ewiase nyina America etoba ha London etoba ha Germany etoba ha Ghana ho woso ye Nigeria ho woso ye satam na mask ye di boy ehunanu ye fe no nose mask na ye turn 70 Ghana cedis 35 Ghana cedis at that time honorable Ken was say me de metimi atobi ama me ho eni mabusuafo nanso ahiafo eni omo ni bi no ebe den wo moto do be di mpo edini oh these are the type of things say me hwe na me tie a na I was here then achi me now I want to be part of the train I want to be part of the movement enunti or die a friend is a nose mask anka hwa osan order sanitizers ye dey fire ensa ho kum moyi o we scraps doctors ni be hye or the buy obi anka that time na you turn 70 Ghana cedis or 35 Ghana cedis no and ka sa time no and I was konya profit but or the chair like or the makwa onim Lebanon asema na o kan e man de no o spend $400,000 and or the far Ghana for no free e man free Lebanon and don't buy Ghana COVID asema okay yes sanitizers ni nose masks ni hospital beds or the ko nyina no oboka $1 million na on pay we up here lawyer me Shaibu so Shaibu kasa safo seja me de me no mi no na ja dwumadi na ja ye boss wanti kaja ma me boka krem na bia lawyer ne Morgan mo de mo to because there were a lot of this say Cape Coast University of Cape Coast mo medical school also no okọ tour
Oboka almost going to 1 billion. That's the new Ghana series. Say medical school, I'm find the in room. Say be ya, we produce a lot of doctors. You know, say Ghana they be yeah. Some can say a doctor to Nipana or has a ratio. Yeah, they are form. And I feel so. Also, makola form my dread for no more. Say papa to we. And got away message journey, but and I'm saying, mamma, woman a coba many be bidding to. A better coye, but when you're baby, papa so say about a pomo baby or meeting my trade. Edujuma I ni nyina na eye papa no ne contribution na office o ye edia boa Ghana for Ghana for ho atono ko da bi papa ne samo kan se hu se obi on papa ne ani abere papa ne kasa bi ne buofu kakra na ebi a Ghana ni bi oso o ya ade yie obi akosisi a wonye ema obi ho kire na buta papa no ni abere a o kasa on se bra a shaman ana fe circle so ensui bopi ho ema nipa bebre ekwa ho kire mu sebi ya ho meka se ho nye ne constituency ba ofiri Asen Central ebe yi sika se emfa mbo ashama fo ene circle fo sebi ya o menye baby pa e de atena enti no ono obo kan de o Japan o yubi a onyi mu ana on kwane nipa obeka ta meye MPP ni ba ma wo se bi a safo e NDC ni ne ba a qualify so bi oba medical doctor enti me bonipa kronka ba bi $85,000 a year. And $85,000 the Ghana is coming $1 almost 4 billion. Ipadodwa honorable among scholarship. Almost over 1,000. Yes. On Oba on share party card. So the hands we are Ghana. The hands we are Ghana. And you know, Papa honorable can on Japan there. Oka say who didn't want dance here. The better 100 days for intimate. And you know, yeah, no matter number dear. Or you be a mid-market beer, like say, na yemu ye. That is the word. Okay. Yeah, yemu obetima boa. Ghana ni bia office and ho chire no. That's obetima ya. Who say no abem won fan on your party Canada de. E be kwai, e never be come for no kwa ya ye kwai de yeni. Ono am krampo ne euro fi one obi abata papa. Me na mre bi menya scholarship we we ma me na mre bi me bayare. Me kai Christmas ni mo. Christmas bia no say mebo Christmas ni mu no anase Christmas bia no Asen Central California de on omo bia ntoma ene emo ene oil so mfa nkodi Christmas ase na papa bi de akwara bi ba se na akwara no o yare unitrim no no abo ni 2 years ka ma no koye akwara ne surgery akwara no dey back to life and sanya man de no akwara no ankai hu akwara no hu no ntino sa na honorable no tie Morgan and then now kakra na obetimi aka e dey atoso say ye kan abadaye say the lawyer di kan sha be kakra abetiso so a me do be call graphic online on publication omo etimi kan empre makomaku enum on different occasions honorable Kennedy ohine Japan wodi ayemye agini pankwa ye ne de modi kan abobo bebre so ba ko a ekam St. Francis Hospital. I war Asen Fosu. We had a publication graphic online here now. We sika 50,000 Ghana cedis. Now we see maternity ward. And now maternity ward no sika 70 na akwa twe kakra. Oji no one bottom sika e de ma omo e mo mutimi edc. Se wonim se de awo mu sem sitia ubeje atum na ubehu efaso e woso se obi betima yi sika sanyen fancy baby a ma bitima ko awoje no ma je awo no ewo ekwan papa so eni asundue kwan so se oba nyem ne du ni mra yakopon be sue na uye papa uye obi a oyire no uye obi a onua no na uye obi a obusuani no okọ na onya medru fi a na ayem hyehye na ato efri se bibia betimi asi na emom se onya ba papa ko na asundue ho eniema a doctor for ehia de ye adwuma ni nyina bi wo ho a wo gidie wo mu se kwa wo kọ no obebe fi enti wo bia yakopon adom no e wo sika afam a wo timi yibi se orebe boa apomuden wo hyehye titiriw efa emma awo mu no na sa nipa kọ no wo wani so adi hunu a oso ma mu ni nyina timi gitum na yetimi eboa no wo sa ahwe mu ade na wo kan way back that man here ye adwuma wo daily guide bia no obeye presentation ewo ahefema na yekoho bo se emu gukamu entuma popo fa ede dakamu
na anwamo enkokomo ni nyinaa ye ekunafo a sebi omu kunumu awagya omu nibie a afia ko na wieye abusuafo nyinaa ne omadofo ehyiehia na omu keka omano kakra na bia obi a ahokyere na obi ankanani da nanim saa nipa kro ni ho enti amad kakra kra obedi ama enigi a amanfo nyinaa egi no ko betima ka ho no ebi ni ho as papa ni timi dadwen ehu se bibi sa dru ho a wo se mitimi boa na omo ni da so asa no mitimi nyi bibi na mitimi fa mo wo mo eyade a oye efrim re santene ebidi samre nyina oda so eye betima ka se ho krampo no ono na ye pay setter ono e udi kan hyase a ene omo yakopon atoto omo nsemu bi so afa so omo so ye bie me do be call way back to America enra na me papa bi edin komo o ba bi amete ba bi yin na kohyia kohwe bo ye friend music avenue na papa no ni fie ko nanim kakra watena New York watena na yin nanim se honorable so wa na wodi na dwumadi watema honorable ne boa no 1996 ma wotimi nya ne nkrata wa watu kwan da bia no wonim se de nkrata sem ho sitie so okodi obi man so titiru America na se nkrata sem ankoso yie anfa mawa na je se ahokyere pa na wodi ho akotum every say opportunities ne ewo ho ento se nam nkrata sem a wonim ti no wotimi mfa wo ho hyem enti so obi timi boawo ne nam no so na won satimi kan nkrata o che wo nyankopon papa no tiremu a honorable Ken eni timi boa ne fi say yenya nim say ka America kwan ya be fa so anka benya krata no e fa dodo na agina awarem so obe ware citizen obi aya wo no kurom ho ana wafa nkrata kwa so abaye kurom ho ni ansa na ko atimi aba abaye kuruba ana to wonya saa nkrata no enso papa ne kira saa time Ken honorable Kennedy Japan nya saa kwanya no e wo Clinton abre so se otimi eboa Ghana fo e ma omutimi nya nkrata no wan to ni punu obi ni pono e ma nipa be bra na omo New York omo Maryland Virginia ene nkura ka no mu no e ma omo nyina timi nya nkrata e wo mu se ogege bibi kakra na do so se otimi buaye etimi bie saa akonya no e ma Ghana fo bebre na ene bebre na ye citizens papa ne kasemu ono atimi aye citizen okuta American passport ene ne manyina wo mo America e bie doctors e bie immigration officers etimi ka kenas man was papa we emre bia meti ne nkan bia bia wo bia no me kwa akochia no na madana se e wo mre bia oboa me bia on kai me ohunu so on kai no na so no de obeyi ne ho adi aka chen bi se bia na omo nyina ate no wo kai bia na wo hu enye wono nko a yen enim se Ghana for pi na nya kwanya to so tu kwan kwa America pa that time no if you said that and not onim say ascendum one the first person ultimate call etu kwan kwa America na true honorable ekuro no nipa e okuro no nyina no yenru 3000 and as yenru 4000 and so omo kromo for mo wa brochi nkwan nipa 300 and something ascendum pem kwa the krom. Yes the yahwa 1996 eba visa lottery na omampanyi dada Bill Clinton na da Roma ebaye no ene boa ma Ghana for pi na itimi kodi America na ohwe dwumadie no de no wodi mu akotene pa wotimi de ne ho ba for de boa Ghana for mo itimi nya akonya ko abrochi mu America na ye honorable Kennedy wo hena Japan. Okay solo timi amefa de graphic online eso sa kafa na yem yensem no 2018 ono a ne formal school Adisade College and chronicle national science and maths quiz omu se omu anwen ni de omu di third ono ayi botom sika esa de dankra na se e show mu nkran so omu nyire wo ho na omu nko omanim enti se e ka ayemye na lawyer ne shaibu nwaka health de ohwe ma na je se nye health nkwa na wo because me hwe aye ascend man nursing training and midwifery you know omu yes omu pe baby akosi school no honorable 60,000 cedis eno current ekoto asase yedi bia de ma omo 60,000 Ghana cedis eno de ma omo ohwe inu anum kremofo edu omo sala time na omo anwa omo esichiri omo emo kremofo a honorable sponsor omo akọ Mecca anase akọ hajj abano uncountable enti ne de no enye se asin anase dompemfo nko no akate across Ghana to make out to Ghana first ne de no Ghana first o se Ghana first nipa no
so so tuntum so kokɔ so tenten so etiatia so far as we Ghana ni nko de o mo bi o so de boa na o de be boa na ye say ka ye de na yem ye no e de eton chen kra o ye obi a on pesisie owo akomapa na on pese obeti se obi sisi obi na say amafo bebre na be kai o mo no hwe net 2 TV ni de on be kai tama o start say e kwan a ye de nyamesom esisi ye nuanom on ka se wo chiri nyamesom o se sa adwumadi na se na ne papi no enim se bia wo tusa e wo nyamesem so na o ka chiri mu se enye se wo tusa e wo nyamesem so na emom eni kwan sa wo de nyamesem to so esisi wo nua e ma wo nua ekoto wo hiam na wo de wo gina so de diye enti ni dia no wo ye nyina ne se wo bie Ghana fo nyina ni se nyamesom pa no eye na emom ba bia wo besom eni nipa a wo kɔ ne nkyɛn no ɛna ɔsɔ wo hwehwɛ ne mu yie se de be ya ɔmfa wo se kan nkotwa nanka ye no kyerɛ se asisie enya de papa no na ne gye solo yo minimum maka bebre fa se da badaye ene ne no krodie ni ameso me hu afa no se ɔka no korɛ na ɔhyɛ bɔ nso ɔyɛ den odi so we de enre ya ahafo ɔba beto me wɔ ahafo na nanom de ɔmade hyɛ de ato nanim se region mu nyina no wohwɛ nkraman mu a komase man mu ne ade a broni picture ba friend astrotafi ebi oba bia tuwe de ɔmosrɛ honorable wire board chairman wɔ ɛka ne Ghana gas ɔmfa nyɛ sɛ bia wɔfa kwati kwan bi so ne mom mbra kwan so ɔmpa bi ma ɔmo na ɔhyɛ ɔmo bɔ sɛ nyame yɛ adoma ne yɛ ne ba ɔbɛmihio sɛ saa de no abam ne mpo sɛ nyɛ Ghana gas po ne bɛyɛ amana because afi bia no ɔmo budget a ɔmo consider broni bɛ sɛ corporate social den responsibility enti ne mom wantimi anya na sa amaso saa ɔno ade ne botom sika bɛyɛ den ebe boa om anso wa na ahafo regional MPP ba so mo dan bi omo tie tu omo rent se sika kese pa anche me hwa na oyi sika zo mo kwanko tua papa ne obi a o hye boy rodi so enti mebunu ye pe obi a last time enche bia akura no to challenge bi ma Ghana manfo nyina se o pe kremoni a o Ghana ha a ye kaze kremofo ya bo omo a waboa no waboa kremofo chen ono Kennedy a omra up to now obi anya ansa asa yi no eno sa ka bi o se o pe kristoni a waboa kristofo Ghana ha pa up to now obi ama enti ye guzu ye hwe tisafo na papa we di in fact ye mobunu bi de ya ese be ye bet o se ne de no enye Ghana ha nko kaitama Haiti flood no quick ni see ye omo $10,000 hwe no $3 million $3 million $3 million yes hwe oyobi a eba no se emra diwa ma emra new me and I say we be catch them kan me drive me car insurance 3 days to me kwatema me Madina me kwatema me drew motor run tetakwashi run about no mo amunim sa kwan free Madina e be sa kwatema aju book no be see esoro police for be tied now MTTT for a cancer from a cancer regional headquarters yes and almost stop pay me and I'm checking who's me insurance no and I'm just na insurance no am so minim but afina me free adwuma me continue me kwa kutwa omso match me no mo pre match me na so okay and nka me free honorable na honorable no mo nkasa ne ko munya me nko te me friend am so honorable me insurance now 3 days in na afina me kutwa me do and police for no I stop me say me insurance no nti and I say was the police no am say oh I no say for phone the man oje phone na aka chen say on fa me nko onche me say matna ma me insurance ewu na me man be friend aka chen say me insurance ewu nti no say me ofa ne Kennedy Agyapongi nti no o me friend no na police ne me say aka chen so mo fa me nko me ba na me say oh minya police case enfre obi o da and truly minya police case enfre ne da so o believe say o believe in rule of law yeah e ma mra na ye adwuma o believe so be ma mra ye adwuma so ye ne yere so ye ne ba so ye na ofase so ye ne o ye ne den mra ne diwa o be ma mra ne diwa and na nya me nkwa na o de aye me o da ye Kenneth
wɔde ayɛ me cousin baako nti obi a emradio a ɔbɛma emradio nti onye obi a ɔbɛka sɛ o me pepper one tea anase me pe bi nti no me bɛ no dabi nti lawyer fa aka ka wona emma etie from rem yo ɛbɛ sɛ me nua no maka bebree but adeɛ a mepɛ sɛ atiefo etie ni sɛ saa Kennedy Japan no koraa the story anything the story because sɛ wote the story na se a and ate aseɛ baabi a start free yɛ ɛne nneɛma a wafa mu a ɛna wobɛte nea ɔreyɛ no ase enti ɔno da bia ɔne ne kasa a ɔse ɔyɛ ohiani Lazarus ba that means baabi a yɛwoo no na ofiri ohia buburoo mu the man n'asɛm no yɛ da a ɛwɔ sɛ nka obiaa sɛbesɛbe wofiri abusua a bibi nni mu nsɛm no ɛni yɛ nsɛm no ɛni kwan sɛ wolusu hope ɛnti na ɔse he is the voice for the voiceless ɛna ɔsan de anidasoɔ ma wɔn mu a wɔn ni anidasoɔ ɛno nti yɛwo no asɛm dɔmpem ahiafoɔ ɛna ɛwo no sɛbesɛbe ɛnti ɔno koraa no anɔpagye sɛ ɔkɔ nsuo ba ansa na wabɛdware ɛna wakɔ school na interestingly no obi a baabi a ɔte a gye sɛ ɔwea ɛna esu anɔpa ɛna wɔn atumi anyane akɔ nsuo ɔbaa na wabɛtoto bɔɔdeɛ anaa biribi yɛfɛ no ahurugya odi wie a ansa na wakɔ school but saa time ne nyinaa no wɔ nidasoɔ sɛ ɛmfa ho baabi a wofiri nti nkɔmɔ a yɛdi ɛnyɛ sɛ bi a yɛka ɔnabo kɛn ho asɛm ho ɛnkoa ne yɛka ho but the story no yɛ nsɛm na hɔ a ɔpɛ sɛ ewiase etie na ɔmo so ɛfa so ɛyɛ bie ɛno nti na guardians conference na ɔyɛ maame nfa wɔ mfam okay ɛyɛ guidance foundation international ɛne honorable ken akabo mu a ɔyɛ youth seminar first one no ɛkɔ so UPSA main auditorium ɛfiri hɔ ɛkɔ Kofodua ICGC sorry Jesus Temple from Kofodua ɛkɔ KNUST ɛyɛ Kumase hɛyɛ a ɛfiri hɔ yɛkɔ Sunyane Elizabeth Conference Center ɛna last month yɛyɛ Takrade ɛwɔ Akroma Plaza na me adoma ɛyɛ nefie na ɔtwe pɛpɛɛpɛ 23rd sit one no ɛkɔ so Cape Coast yes yɛyɛ wɔ Life Cathedral anaasɛ Grace House ɛwɔ Anthem new site na mpanimfoɔ mo ba program no ase bi ni ɛyɛ first speaker no ɛde Eric Kwabin Jr. Dress Up College and Fashion School ɔne ɔmo cancer founder second speaker ɛyɛ Captain DePaul Heavens ɔyɛ marine security expert ɔno nso ɛba seɛ abɛhyɛ ne experience ɛna main speaker no yɛ Honorable Kennedy Ohene Agapong ɔyɛ MP Asin Central Constituency ɔsɛ businessman na program no nyinaa no deɛ si ne nan so anaasɛ chairman a ɔba program no ase ɛyɛ ɔsabarima Kwasi Ata ɛyɛ Ugwa Manhen anaasɛ ɔmanhen of Ugwa traditional area ɔno na ɛyɛ chairman for the occasion na special guest no ɛyɛ Bishop Isaac Boadu General Overseer Life Cathedral anaasɛ Grace House ɛwɔ Cape Coast na doctor for ne nurses bi ɛtɔ mo asi wɔ sɛ D-Day no mba health screening abe screening malaria ne hepatitis B free of charge omo ye from Ken's health team omo ba ho aba health screening edema I can say on my phone nyina enti no a opese obe sponsor program no na say openchire mo bia o program ne ho a obetimi afre 0244 851 572 0244 851 572 on say guidance making ideas happen. And no asim dumping me hona ofre. Me dumping me this year. Dumping this year. Me now what say Odu asim for sua. Now afa esro obe travel kakra and san do dumping. Hona immigration school ni si. Hona immigration school ni si. And the hona start here. And in fact immigration school is crazy. Hona will asante so. Omoba and crying. Omoba and crying no enam say oni bie na ni bie na ja ni bie ntino. Interestingly na onam kwa ho nipa bone bra lawyer wabone bra ato na saase e say obri ebo a secondary school no baby e won hosa enti omope asase no masi sa e kan say modern schools na omosisi no ono ansa na saase a wato so de be in project or the amount of mine no ayesi obri ebo secondary school was yeah
ɛno nti na ɛyɛ ɔsaaso de important n'asase ama a yɛsi astro theft ɛwɔ asendam ɔno n'asase ɛno nti na ɔmɛyɛ sɛ mp osi school dan ɛwɔ asendam pɛm ɛde ma ekuro no a ɔman the benefit ɛno po osi wie no former president Rawlings ɛde helicopter bɛfa a obitwa de ba news sɛ ɔno na ɛsi school no mi wɔ ɔno abo ken bottom scan no de si yɛ nti ɔno ɔba asɛm de yɛka sɛ yɛka adagye bɛbɔ yɛn ya ɛno nti na mepɛ sɛ ansa na saa nsɛm nyinaa bɛka no ɛwɔ sɛ wotumi yɛhu baabi a ɔstarte firiiɛ ɛne baabi a waduru ɛna adekodie nti a ɛma ne yɛ nea ɔreyɛ no sɛ wate deɛ mɛkyɛ ɔno ase no natɛ sɛ paa ɛno nti ɔbaa nkran no na ɔsa ketekete ɛna ɔsa sɛ ɔtontɔɔ pk blade ne ɛfɛ ne sata ɛfɛ ne tatra wate aseɛ ɛne wape no mu wɔ ɛwɔ ne nsɛm ɔno nam kwan ho sɛnea yɛhu nkurɔfoɔ ɔmo nam kwan ho yi a ɔmo di edwa yi ɛni sɛ wowɔ kwan ho na wodi dwa a anidasoɔ pa ɛwɔ hɔ nti it is not sɛ bi a yɛba sɛ yɛbɛ promote Ken o but obi a ɔde ne bra was starting from the grass to grace na wohwɛ nneɛma a wayɛ wate aseɛ ɔtɔn blade a ɔsa kɔ Nigeria ɛkɔ bɔɔl bra kakra wɔ hɔ ɔkɔ Germany ɛkɔ bɔɔl bra kakra wɔ na ɔkɔ America koraa no na ɔto paano tɔn te sɛ woyɛ paano to nie sɛ wotɔn ankaa sɛ wowɔ dwom na wotɔn bɔɔdeɛ anaa bankye na nipa a wayɛ saa adwuma wei bi pɛn no that means ɔte waseɛ awia ahye no pɛn wate aseɛ watɔ adeɛ ma akorɔmfoɔ akyinkyim ne nsa wɔ Nigeria agye ne sika agye ne wallet afiri de bottom wɔ Nigeria abɔnten so enti obi a wɔnam asase so a wokɔ bi anam Ghana ha magazine a wokɔ ba nyinaa wotete dwom a wokɔ ba nyinaa no ne ato no ebi ato ne pɛn enti sɛ woka wasɛm kyerɛ no a ɔte wase wenu nti na ma saa abadayɛ ɛne saa dɔm a woka nyinaa ɔte aseɛ no watɔn petrol fuel mo a yɛha yɛtie yi wokɔ ha wo sɛ hyɛ wɔ hɔ ɛyɛ na girls no ɛne boys no ɔmo tontɔ fuel wɔ hɔ wɔho enti wabɔ bra wafa yaw mu wafa nitan mu wate ase ɔnyɛ dadaba wɔyɛ obi a wabrɛ wada bɔnten wada trɔgo so wate ase wada table ase ne maame atɔn biribi wɔ abɔntene wate ase ne papa ɔsɛ na ne papa tumi bobɔ n'asom but still onim sɛ na ɔtaa ka ɔsɛ I want to be somebody menim sɛ mɛtumi ayɛ nipa kɛseɛ nti saa nipa yi na ɔpɛ sɛ ɔyɛ nneɛma ma Ghana man fi sɛ ɔte waseɛ mo a mote kwayam ɔte mo aseɛ kokofoɔ ɔte mo aseɛ mo a motɔn nneɛma wɔ dwom ɔte mo aseɛ magazinefoɔ ɔte mo aseɛ because dumsɔ baayɛ no ɔno so ne cold store ne ho kyerɛ no ɛno nti ɔyɛ da ɔte business ase na deɛ ma ne yɛ dɛ ne sɛ ɛnam sɛ wafa saa nneɛma wei no mu nyinaa no yɛhu sɛ mmorɔfo no a ɔmanyɛ sika brigades no mu ɛne nkurɔfoɔ ɔmanyɛ sika Warren Buffett mu ɔmanyɛ sika no wonim deɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo de ɔmo bra ɛtoto hɔ ama nmanfoɔ ahwɛ so as nsanamɔ hɔ na ɔda bɔ ɔmo bra a ɔmo twerɛ book anaa ɔmo yɛ seminars a ɔmo charge nipa na wɔn sɛ guardians conference na ɔmo yɛayɛ no yɛayɛ wɔ afɛn sɛ Accra yɛakɔ Koforodua yɛaba Tech yɛakɔ Sunyane ɛne yɛakɔ Takoradi yɛakɔ Cape Coast ɛkorokoro ani hɔ a papa yi waka n'asɛm n'ani so ade hunu ne experience nneɛma a wafa mu ɔne nkwaraa no ne ababuru no ɛkyɛ sɛ mo nso so monhwɛ me so na monsua sɛ na bɛyɛ a mo bra ɛbɛsi mu yie Northern region for mo mo nye Upper East region mo mo nye Upper West mo mo nye ɛna Savannah mo mo nye ɛna Bunu East mo mo nye adenti na make sa ɔse ɛhɔ no lands na da hɔ no Afran Plains Upper East, Upper West, Northern region, Savannah, ɛna Bunu East, ɛna Accra Plains ankasa no. Ɔbɛma yɛ kua mechanized farming in such a way say you better me feed the whole of Africa. Oh, this is the person wafa yaum. This is the person wakofum. This is the person ahasuo afane naho. This is the person wasua kentemu ade. This is the person wawo afuomu a ansansona no ya onam edua so edi twa tesu mu nsuo a apa no ama na hwe nsuo no ma kɛntɛn a ɛso no a banche ɛne manka agu mu no ahwe agu a nsuo no ɛde kɔ. This is the person ɛnu nti onye obi a ayɛ sɛ anamafo nte nase ɛnte ase sɛ ɛno yɛadɔ ɛna dɔ because wadi yaw
Dino. Obubuani be kan na asem bi. We saw it. O kan na asem awre ho say nyina egu na awosia gu ye. Yes. We say to pedi ad maame ko hu di o kan. Maame se me pe fridge, no se fridge no kwan embo. Me ye provision shop e de account. Safa na ko present maame di fridge ade man. Nipa se ne kan no ho ase obi o hyebo a wodi so. Hwe na wo kan me kan farm ho ase. Ukraine. Omo ku. Ba me but omo da so e de aduane ba me di. Baby formless short. Tie betima yebi enya obi a leader with a good vision betima poakana sabi that's moga kan semi ye nua mara mo tu kwan ekwa abruchi ye nipa 100 kwa bi a be 5% bi o mo ye adwuma government sector 85% waka ni na 95% no at the private sector and an cross na bi enwuma tie mu se won se honorable kan di Japan afa nipa 7158 no mo ye adwuma your honorable settle for be 10 wa Ghana ka Ghana ye import ni pom ye adwuma e oman mu enti ehia hu pia bread ho ase no osanso a good vision also between them o no do simo say the asase da ho yantam ye ntimi emfanya hwe hwe da no obi kan se mi kyerem say otu kwa du kwa bi so taxi drivers o kro mu ho ana tourism sector na use o mo udu kro opeke wa obeda da wo ko wura from say obeti woni otu $400 e wan tia se me call South Africa omo de bi ye me call South Africa omo de bi ye me taxi am fire me do our taxis opel can am say Benz C 300 is you are taxi we never that Benz mu na driver no o kan ya kire me even penimfo ne nkofo mu Ghana ha omo owo adan wo nyina wo me pa cho so person o join here so 020551931 931 0551931931 and 0548931931 the time net here and the befa calls me nsa na ye esi hello yeah good afternoon but you didn't be afrefi thank you ma mo wish we got you too can me kind of right and then to about kini pa me too that man me finance papa na phobia must for to disability anything you did you man be kada ya bobo ya no be anke me ama e kuto ipa 3 million yate person disability be 3 million o bu sha for kwa nka ho yate hello yes sir me ba cho didn't be afrefi even na sagi me kaza pe kwada so me ba cho you me tennis and say ka honorable asema ade be samina the rate as feed this man I can no on your president but of since your president but that's what we are waiting for him on be also the trend so for mon frank and man say trend yeah that's it you move no you bobo na tinto yeah that's it hello me ba cho didn't be afrefi just say it you maybe me sure nyina yes say be ya delegate be toama no enti ye nyina ni delegate ni nkasa eja hello ayedan ya unim delegate ni bi enti usia ma na oni o makasa yenso yesia ma no be kasa one pa ba no because ye tutia kana ye tuatia ye ni ankasa ye na ga me ti use be kra ka kan ko on chini party aga o ni na ni fi wo mo so ko Ghana for penasa mo a ye ba toama ni boom na so be ye eja ye dase hello good afternoon boss but you didn't be free but from Thomas me the dama se pa me na me wo dima wo atoabo na ye construction work wo ye road na my be power group it me ko no na me to do ni to di do no dance atem na no ka tem da de e hye ni nam na onya accident na ona bo Kennedy Japan na
ọmọdé ne call Accra anọpa otu okoduru ni fie na nipa iguro no na enye nipa ketewa opi ọsị eyi na so na mi nsọ ma fa no ho di saa na de kwa chen ra itaso de na estre no ehwe eye bibia na ọmọ lidi ne de ne call hospital ono ti aka ni na Simon is car ọdị bibia na ọmọdé kọ no operation ọdị sabie no ehwe ne nem ana okonya appointment ya ọdị twitwi so a men person body because of hardwork na all ka say sabie ni se mo munya nyi ye de atonkuso a oro komati radio no so na ya ọdị twitwi kakra e ka ho ama oro komati a wade adu ni bia o so ama sorry na ma hu se mine nine problem e wo ho eti eno nko ma papa ne ka ona wo kana de da po asema ma ni hu say papa ni nipa o say nipa de na ho eto no so ya mi follow no pa ye da se ye mre ni nti mo so na mo head ye be ye ndie ye dodo na ye wo ho ni de ni problem ba kakra na be to aba no e ho na ya sem no o mo tu ya e ba dodo re de ameni pe ona bo won ka fom o be sorry ye da se etifo ye mre ni nti ye de be si ya na nke ye read messages 1 2 be we the wisdom godwin okay lawyer maybe my conclusion okay but what's the conclusion about no what's program here being sponsored by Strong Voice Network. Yes. Ti bi a opese oni edinkita ho bia se o akwanche bia number no e 0278 888868 0278888868 and yes Strong Voice Network se bi a wo contribution a bia obetimi afera oni edinkita ho lawyer no set time nti lawyer pen be kasa oh sir I kitwa bi na kamede fam time then a lawyer can for tourism maybe me cite one example yes. Rwanda so obi ohwe EPL bia no obi hu say Arsenal a bomb has visit Rwanda. Yes. They pay £4 million every year. Ghana nke betwe second. Yes, but no, the omwin faswa good by any hano. Enu tin ye hian leader bi ti say honorable. That is it. Yana make am ba bi si so no. Say o ma ye ma wo ti ase say ade na ye no emfaso sei e na de bebrew. Na wo hwe form to so na hu say emfaso no e gina ho a odi wani hu a ye tua £10 million kra yi a en hawo. Na na lawyer kan enye ayi for farmers no wan kwa na ken ni wo mu. We a taxi driver ken so ni mu pa. So ne classmate for no. Lawyer enko. Oh, say I mean you maka bibia de be kan ni say obanyansafo yebunu be ne enka na sem. Ensem a ekọ every Friday bia no e baba mfa ba be di ken ho asem. Enti ya kumase for any mama chantry original more access to this you know. Pardon me say me can so show from Accra. Okay, me so pa more access to 93.1 omo hwe because Friday bia no mo bete ensempa ken odo bia onye yi mu odo everybody in this country na opese odi any da so amapa emma Ghana mai Shaibu yeah me de asema akona me kan hire Ghana for hunu nipa na e fe no ono ken no ni di na chi that is all solo ni America ne se Ghana mai kuma se mai MPP mai another MPP for yenhwe ne yenye honorable Kennedy emwa na last one America ne enchi me de enchi ama honorable Kennedy Japan fan club wo amakom so bin ahyefe bo 2 weeks bia ne ye meeting ho nti na me aduma na wo hwe bai se kwasi ade be na wo hwe e be hwe monim me chia executive fo nyina so chairman e ka sai okay etie for aha ne de